Cars kunko for pa seriously. Money in a shop. If you say buy international, you say I say what about you say I light and come in here. So uncle for say ebi uncle for a crime one. O my bia eda ye so ne say mumpanyufo adwen o man no ho e wo man no ho adwempa eni sen mo be hye say yakwan eye yesuku dan no eye bebre afesu so o masisi ayaresa bia nipa yare a obekọ akọje ne ho ayarehye afesu so o mahwe say o man nim puntuo eda o makoma so eto de bia aya ne ye bo wonachi nanso sampanyufo we no dodo na eye wona sede aha Sofoline biaya ubepiem wa ha ka kwan ne susu yie eno enam so ama ene ka etwa mudia emirika de ba enya asem ketwa ne santi mpanyufo dwene huhu se enipa nkwa ho hianti oma bokwan ato ka kwan na se a ene enipa besimi afa wo sede be ya unkotwa ka kwan nim emaka emo nanso sa kwan ya omuye adien na asie aha let's talk ghtrends and any first time I pop into a video me so subscribe ama me no wa click on notification bell no se ye latest update bia onsa ebitimi aka na wa share ama foforo so aba be share comment bia so awo na waja comment section e de ama me da ye so ampanyufo yi hu ya o mo bebo kwan to eye ka kwan ya sese de be ya enipa be fa ho no mo nkwa ho aba mfaso de no sesi a eso ama mfaso ene sei bia ya na nke wo se nipa fa ho edegi o mo nkwa no sesi a esi hwada ne bosomo a onipa biara ntumi mfa ho o mo nsema o mo ka ne se esum ana age ho aboso sesi ade ne mpanyufo ne edwene ho se beboa yen no sesi atemamufo amanada ne biaya eso ni mfaso bi sa asesi ya se obi ampra light nyina o matwa wire se ni se wire se de atwitwo se aba ana dum light no o street light na show I show that na say light na wa hane so na asie ho so no yes no anu aka no ni na ase se me ya me ne wo ka say eye bia ade ensan e ti afa ho na we are prophet I underground o emuwa nti wo fa ho ayi kura ade da fa wo so light o ade da fa wo fa we are wo na na dwe de kura de wo gina ho no obi gina ho no wo no obi gina ho fa se na wo gina se ya wo so obi gina ba we are de wo ba na ayese sama no ase wo se bibi gina ju so no ko fi wa hwe ni yansa enye ise onye asam tutu no mo ensha wala asi o kwa de anu mi hu se street light na ka ase na mani na ka to mo ye nu ya ebe ka ase ho de abo traffic light o kwa light na show next time they say other side the bank na ni mo no mo kwa yo mo la de aka nyina de condemn ni na enye juma ni na shop if you say buy international you say ase ho o ma tra ho you say o light na come na ni light here ma na say afọ na go na sabe this guy is a man foi esse é vai ser é ni payane a fela sei dia aí sacaria abai dia che no ho me ne esa hwe de we fitie wei eye biaya omoye ne kane no ene na wudu wa enkane a ehyiren camera sa ebo nyina eye adwuma eho eye feyie ana kire se ufa ho kra na ya homeka keke enso sesi ade okopie mu wo hode a biaya na eye fe no sesi eho adane bola so Etienne
onipa de sani de ahye na komam ne na adwum so obetwa ka kwan nim wa bra wonim se ne nkwa edansanyem omo se so omo de bekwa akofa sa kwan na eda ase ne de eno omo de betwa kwan nim efi se esuma ewo ho ene niam ekoso wo nti omo ntimi mfa ho I met my can say Africa na America met my can say be nipa be debi nipa be 20 going let me free more accident do mu chakwen enye easy because I find no di free of is that no accident dey super e dey make me sure say how dey sere obia ba bia be ko bia na yen kofa say down e dey make me sure say you hu say the find that e be pia other side because how you risky okay risky because I don't pass here in Paris so I na so tin dan say obewura ase apiobi bebre su ni yeah e go so obewura ya so dire obewura ase na pio no be fan say kwan ne wa jealous ade ama menya ne ntem o de se mponche na ka ni pass mponche enti be fan say I hide to hide na so you can na de wura ase na so de betwa maka abowa na de wura ase abowa and this that the ones na no emwaye say be hu say kwan no edas ye na emu light na awo ahoma yi afu ye na onye na bibia anye krema Sesia Sofoline Underpass bebia na nka nipa betimi afa no sesia koye bebia temamufo ochiremu a akromfo na ahye ho ma wona sebi omo adwumu yare ana agye ho aboso etise wo kofa ho a na wo yem ehyew sesia wona wakotwitwa enkanea na ewo ho no ase enkanea no ama nipa fa ho esum ahye ho manti enipa ntimi mfa ho enti sesia bia ya na nka ebebo nipa ho ban no eho adane bosoma nipa ntimi mfa for a chakwen nim ase hu pa but still na omu twem but me ba yen so be wo se kwan da ase a obetimi afa ho akọ nti ade nti na nkofo chakwen nim wa bra kwan da ase pa so eya nkofo slow say ebi akonfo ekwan mu ho no e na abodamfo so tight na tena oslo so be fa ho na ebi on be ye ni bibi enti a na light ni ase me ba so me nim munche mo wa ma unse light so mo wa fa hoda me ba cha de bia wo fa ase o me ba cha ba wo fa ho a wo nsuru ana ya na nkofo kan wo nti na o ti fa o me so eya na misuru ba obi ka mo so ya ka ka na se major reason ti nkofo fa ase nyina na se bi o ho a abodamfo na etetete ho no ana bi wo so akonfo nti aya na se ho ye din yon but say so say obi twa kwan we mo ntene say wo so ofu pe ni pa bi e ka ho na oni ni bi twa mu fast ya ha dan se twa be bo ana ka mo nkofo wa ha eno so de taisi wa ha de ha ta bo mo ka ana still na nkofo twem because school so e wa ha Prempeh college wa ha ni bo school for na mo so mo ko se kwan na omo nya we sa se ho omo ya re ba arehusem a ewo saa asem wem kwa ne sei enye se ebia nipa ntimi mfa wo keke no na ima ne ya arehusem o ne ewo mu ne se oman ne besa boka asa sika asa ya ade we foforo na afei soso no enipa a won na wayi wanani se won fa ase ho biem na omo twaka akwam anopa wie nwumre so omo nkwa edansayem enipa ba ku wu a oman no ahyira de wei ene arehusem a ewo saa de we mu nanso yenwene ho sesi abia ya ne yesiesie se anka ye betimi afa ho nimpo no ye tia ye masem mo mfa ho fi so mo nkwa ehu hia yen no de so me ka se last year na ka bo du ha na ka no bo no no mo fra police for mo be fa no ko e de me minimum ano no na this year de me hu sa ka bo du ha de ntu twa akwan na mo twa akwan na ka obi amfi o chiro mo sese ya so mo ka so mo fa ase ho a mo mfi no say we dey me kanam kwanum say ya o ka won fi no munim se kwan da ase munim pa say ebu okra etimi so ne internet ya dinafa okay no afa no hu se ho ya afa next time oba no afa ho sa disana ne maya ne se ne o ka bu a won fi ebu o so o ka abaka se wo suro nti wo suro no no so ne nsa
What in the Fahada Kupan one, baby or ban one at Namho. Enye mpanyimfoɔ papa keke na yehia wo. Ye sanso hia temamufoɔ a ɔmo adwene mu da hɔ. Temamufoɔ a ɔmo nso so adwene ɔman no ho. Sɛdeɛ ye bɔ mpanyimfoɔ akyi no. Da ne da nyina ye si wɔn so anɔpa awia nwumre no. Saa na wɔ sɛ yɛn nso yɛhwɛ ne yɛkyeke yɛn ho. Yɛnhwɛ ne yɛnwene yɛn ho. Ne yɛnkaika yɛn ho hu ne sɛ yɛn a yɛtenetene yɛn nsa hwɛ yɛn mpanyimfoɔ ne so no. Yɛyɛ yɛn asɛdeɛ ana.